say kwa nya be pie ni so ene ono abompunu mpu dwane ne hwai wo kira pe nya ko nya no fa ho wo wontam obia wontam wo de enese wakonwa no wontam aye ka ede ba wani mu no enese na pese mu me kan tama na champem ni entam na me kan so na nam de me gugu ni mese ko ba ma so ku yo se asoma ho ma ho mu yo kan ebra wo be di akonwa no no se wetimfo tankase ya tankase ye guru so se wono kro mfra petra ka ho ofi asisi wa ni na da de ka o dwane enye dwane why so what me dwane dwane e na ba yira so ayira me da me na ya den sase ni sika akuapua me nkofo me da me na ye no ne ka no ane abo abebe abegyina ha so ye cha panyina wo mani cha panyina ho ba bia da ene de wa ya petra pa no ayo ukwa enko obe ma usa no ho ensan ye duro nje so wo chewe so le me ye le wo ye to ko bia ko we Abusa for ye mamu nyina akwa ba Ember Support TV so. Se akase nyansa pa na waje me so se yesane no badwe ma kwan so. Ene so oba de adaro ma. Wama ye kwan ama yesan edi ehyiamu biu. Ye bedi nkomo de se na efata na edika. Ena ya yetena se na yedi ho enkomo. Mesrewo. So subscribe to channel na. Subscribe fama yen. Afa like share mo bibia. Enya bi enhwe. Comment section wo so eya wo dia. Eya na wache wadwen in a professional way. Midin any obaya esuama yeboa. Ene so ene comfort black ena ebedi nkomo. Se na open na asem no. Sa na yeso yeni ne ho agora. Bibia na pese ye ben no na yeni no edi nkomo. Nkomo na hyase nkoso awieye no. Ne ofa bibia film na meso mafa bibia film. Ne yehu ne yekọ ne se ne ye wo se ye ka no. Ne boy nyina. Ye mana na kwa ba. Ne fa nkomo hye ni nyina no. Ento aso. Nana. nyaba Ye mo akwa ba. ejoso Bibia boko. ba de na madawro ma tiapo Ejume ekosen. o bibia boko se de nyam krofo no bia no maka se adwuma na se yo Mo djuma nse. dabi udi no kura adwuma nse adwuma no kura aboro ye so Abro mo so. entimi nyempo Oba hu ni pa na ete ya se na we reception o kra so kra de kume no fun be a bo ni pa na comfortable brinke jai na unim ne efe se ma bro chire for mo legal wife for se mi nyina me ndo mukunu mo da won no mukunu ni nto mu ni hu agro ni hu agro kra sa me so me yada wo o yada wo ya wale edo nana ene nyansapo adwuma ye fo ho ye no ye ni age ase ye so ya ba ani je ni ye mo tan mo mi se ye de ani je no be konka awre ho no so no mi ama me okofo ba na ka ma che fufu ni nti na ye ba ayo nti na wa che fufu no o ka nyina na mete ho na wo ho ana mete menhia sa mami de nyana so 5 for menhia nka menhia adwo nya so 5 abakwasem ni nye okay una do wasem ba asem ya prem woni age say yes ya de aba mpanyimfo se abebi bewu na eso 2026 de nipa mani age am o mu nipa mienu pe mi ni aso ye ma hwan na bere wei okofo poma ani me yire oh ma me sewa 2026 sewa enya asem ketua e ma mienu afibiye fibiye ya na esi afibiye san e mu afibiye de e ma wo mo san grofo bi abakwasem ni na bibi wo kura mente da na maame no yese bokra na sebokra asebo bitimi san kra hwe o ka bakwasem hwe ni mu asesibo buruwa pa sebo buruwa wawo jata buruwa da matida jata buruwa aha na woda ho pa na wakopie ne so okwa enko obe ma usa no ho ensan ye duro nje so wo chewe wachi ngrofo maame o tie ni kasa ye mu a onim ne oka na be o de shase firi de shawasema se se ona ade aba ti de ba here okofo ma yenche ye dodo na anti mama menhia no esi menhia odo na anti mama menhia no ye hu sabe de ja e won tenten fidie no so ama ye hu ye ma ya bere wai a ye ni ne ho agoro ya bere wai pa sene nya sapofo ye ni ne ho agoro ni ye di nkoma de bia ma mi che ya mamre no che ye na bakosem no che bibia sana enye se we bia wasunya keke bi na o che ye na na
maame ni nimde eba na mamre ani amamre kwan so a de na asie hwe kan yenko eya apatrapa konya semi ye maame pese chese anana sem okan nyina chese apatrapa konya bibia ma se kura kitane nsem de se kosua no na se ahini nsem aba na yesi obi eye hema na ye maame akantam 24 years ago na mpanyifo e wo ho na ahemfo na e wo ho nom sa bere no entam kese wo tumfo ntam o e ka maame kan ye na yentimi anya ho hwe yanka ma ye wura anhu na ntam yada ho no mu abesinne ye maame ammoso na nyame fa sama na nka wofi ma nka eno ano no ba ye maame yanko boss wo menhia se asem we is 24 years ago and asem we see ya be ka santama na nananum we bo na nanum di a necessary so ye ka me misa se otumfo ntam ya ntama ye di ho agro se e be to nananum anim a o me bo mani aguso sa nya ba me dase on se ya santimemu ha na ye wo no wo hu ya ye nkrofo bi wo ho a ya ye ti ye ho hweuti hye wo che hweuti hye wo che asemba katase hye ene proye ene niema bi a ya hemfo no bi no mo yenti wo be ka se na nsemba ko konkontokwa bi o social media se obi ka santehene ntam a obi timi kwa ya ntam no we nya adwuma ena mamo so na no mo nyesei edie na asie ye ka ntam no kora tam so obi sisi obi a e wa asasesem ho akonya sem ho na ye ka ntam o enya awalesem ena enya koto sem na akoka ntam ye be ka ntam no na ye obi sisi obi wa asasesem ahemfosem ahemasem na obi be so dan obi nkwanta o se da bi ene de kuro ne ye ne dia no yen ka ne ntam ne nkwohwehwem se hwan na dibem se wuni na obi ka ntam na umma kwa ma ne nka se wudi bem anka de dira ma ne nka ntam abe ma ne kwa ma naka so enti se ne de e be sere da bi asem be obi ahenkwafo ne omom bembe ho no ma chi dedua ama ntam na ya adwuma because ohene ye ntam anya adwuma wonni mu wonni mu so obi aka ntam 24 years ye nya nkrofo bi amoma kata so ohun ade nyame ne nananom be ye onse apie ti na me se maame no wa yesi boburuwa se jataburuwa so jataburuwa wada ho onse ko nya be pie ni so ene ono abompunu mpu dwane ne ehwai dwane enyeye dwane why so what me dwane adwane ena obayira so ayira ohini bi be se obi ane abo wane ye no ne kan no ane abo na o hwe video na hwe santen ne hwe maami na maami so hwe santen ne a asem na fekeke ewi ase me say opa tutufom kantem gu ho kata so ebenyina apie e de ne amfa anya maami akosu ase wa e na nya na apie e de no amfa anya maami 24 years ago e na apie no se me de me ne santen na we kura me gina mama papa e di kura na maami no maami ni hima wa wo ye be mabra bra ho ise ntam ne de aboso yen kwesi yen tuma fi mabonten ni en hwe de odibem mi si di bia maami ne boy de ne kura me nya so bi betima awo de ne ba to sa edi modu edin pewa pen aba we nya ya ba ya de ni bia kapita bi we ye din pewa aba kwasem ni maami ne osasante hwe ni ye osasante me hu ni say asante nkonwa ene sikadwa kofia da woro ma ene wa piapia maami we ya de na kọ se de be ya asante hene be hu maami ne so mfaso eni tina we ya bam why na ka maami de hu sa be wu because of him bi ni munti onyi ni tu abrewaje utu onyi ni tu aye adwuma ni nyina onim kasa nkasa hima so ba fata no papa hwe aho kire ntina maami na yesa o na mesre maami ne se mo onye so de ma ne ba bi adi ne fa ne ma wantra so ono antena so ontra ko nwa no so panifo se de wabre na odie ai se na ne nananom te ase no ene na ye onye somakoro ene nananom men no a ene wo men ni nananom anka ohun abakwasem ba kokora minnim ahemfo bebere kora na omunnim akonwa omote so abakwasem ba ka se mo ya ka na ojidi be opa masante hene nya la ne so obi anka na abakwasem abetin se mo bepie na ni se okofo poma so kasa asem reda na tena se anye edi nkomo ka se ekanka asante hene be makwanya na nka obiem se ne 1 month a ohini bia begina ohini ohima begina ho ne ka abakwasem kire ne hwa de ni ehwe omo ni mo abakwasem bebere nim na ka asem si omo twa se sante hene ne meka ansa na omaka asem si a ka asem si abakwasem abetomu no obi ye twa sante hene
nka panyin so dware wia na kan su asa enso mo pese sante hene mo medware ansa na ma fa nsu ni bia dware omu ni ma bakwasema nko mo nka Okofo pama asem ana wo kan ni din ana wo bom na o make state edin uka wi edin ne mu min kai o se wo kra so obi afa anto ne ban ne edin ne mu adudie we ya ba ya de ni bia de onim din wan kasa mo na besi we su na we na wu we na we nya sem ketwa na o ma no mu gya ne nchen no eye ohema no ne wato nyum da na asesa akode o rapo papa ja o kai bibia ba adwene ni ye adwuma de wati de tifin adure ni padwane mmere adwene ye adwuma sabre nka manipos ko fa we no de ato fa we no de ato kasa tenten we de odidi amamre ni amane sunsun so aye adwuma bantu akwasi buache onya sika asie bi o amina asie ni nyansa pa de ato wo se mo ade amaye me na mu nkumentam me nyankopon nkumentam na me nya de bi so de wuo beba na wodo beba ana aduru ho no tete ahemfi amfam se bibia ye simple mamo na yete woni ye yan we ye fre bibi gig ye mo gig nto no so ana na mama nto no so mi se we aye sei no wo be hu se beduru ho no ye benya nkrofobia baka se ma me ni firi sika bi opebia de be ma no ene ho nkra ne ba sika ode ye dai time anu opeso ka no kra manka afa na mo sika ko pepe no adu mi ade we omo ebe bo mo afiri ne nto mo do so hwe asa wi ase de wo ya ade a de bia me kam se abetre wi anwanku ni mi di o wo abotra ade ma me no ode akosu ana Okofo pama esa akosu afo na wo sa abotre wo se mo hwe ma me se hwe ma wo obi anko ntimi o on se na anu de ya esi ye ama me bi so akobọ kai on se ahensem bi ohima asem bi ya ma ba akunya no ka na den what you want is Okofo pama na de ba nyina wanka bi o na ni din kura mu nsuro Okofo pama onima ko okokun okokun ate ke kun ba wo nsuro kun ai se me na firi ohima no ana ogina ho ene omonom di ohima na chinyina ma mitimi catch them say munyina metimi akyere mo ase baako anti wa so betima akyere ai se me kuro mu rapon me na akronya bi wo ho obi o so okodie me twa ade beba so me ko kante magu no so o kante magu di so ya to ya na kasi ebusuafo me de ko kante magu no so che me na asase o mo tima ton asase no adi ubedi hene wonya ni hene mpo na tonton asase na be di hene onko ne hwe ba ye ready ha ne fe bale so de se so an kire bale hene e ya na hwe o mafa ha na o ko kanta mo me ko kanto oduru ara ma pagya mensa na de wa wo be wa dwen se o ma men kanta ma bodu akono ana ni duabo ana sa wo ho no bi ka cho se wo betima kire wase a aseche se no nim de oka esa ko nya atunya odia okay o to na jo no mu so wan ne abo wo ba gegyina ba kire wase amon de ba bi ofiri bae obi ka so ba kire wase onim de ofiri o hwie ka onimu ye tama ma menyimu nyina no onimu suma mbe sumo ye nyina kwa mfa so mbe pere ko nyina wonim hwie me se we mu se ne ehia wo mu no kure we from no kure nyira o no kure nyira sa ma bi se to we from no kure nyira wo ye dan anyira ebe pie so na de o kan na ma te se ne man bi kura ya hemfo no nya de hia nka na ba betuma de akonya hwie no kure nyira no e de se no kure nyira se patra pa de ama no bombuni ni famfa nyina ma no fan suori nka no afan suori so nka no hwe wase ono ankasa bosom ne sa ba no so wai wase o yatete baburu mufuo ni bi no omo anu omo asa akom sa di hine no maami won kom no sa ni hima obi magum tim betu na tie ngu nani na wo ye konfo a ontim ko jimu ho maami we anim wo ye sofo ontim ko jimu ho na ko be kire wa wo hene a ontim ko jimu ho ono ankasa nyankopon ayi na universal ba bi ya de befa bi wo ho jete buru wa de ndese mu so na ye maami wo ho se ne ni di nkomo a kuro bi so kura ansem otimi ka e kirem e bugo din ye bia nti ko no ne de kwanka wantimi anka wasa ke be ye wawa na se mele bi me tisire kukun ye wante se tisire ku so re na wo se na okun ma asante e na wo ye sei na ka chana fo be yi kwan fa awan on se afu ai be di na tema no mu no hwe ho na so hwe na wa wantimi anya ofie na so betima ya bontin ye bosom ne mu ni ka no mu yi kwan na o de ko fa akire ho kamtia no mo de bebom enti wono wantimi anka ne mpanyi se no ka nkrofo abakwa se ma se ne ka ayeka kam kura kam tim ba video so onim de oka e na o ye so dinya support de ma ya de mo de ma me na pie na ma hu se nkrofo bi fifa betwintwa so mo ko interview ma me no me de mu gina me bo mu dio tema na ma me no obi ani ma nyina mpie ana Ghana fo bebere yesu atra sa wa pia wi amani munyam sa ba wi no bia na bu nkotodwe ade ni a se mfa ntwa ponche awada ta mu na ma me no obi anim no de man ko yi na mpie obi ko yi ni pie no
And the answer me say nye obi na me man kwan so me interview. Oh da bi. And obi na so man kwan, di ma me mesere ma brewa. Me no mo obi akwan. Nyansa pa. On fa nyansa pa no beboa no. Mo obi a metwintwa nanem ko enfa AI nko ye de on kan bia be keka nsem aguma me nanim fu. Ai. Right. On stop obi a dro bi anka dem. Ana mama Chamran tam no so bio. Entam e see 24 years ago. Na pie. Etimi ye ho adwuma na ada ho ache ni tetim. Gabi a enye ho adwuma na konfa na che ba da na ye yi ni dina firi asante mu ana. Sika de ko fi ba ya foforo. Nyame dada na ne nam entam dada no na yaka. No na so fi so me de boso a. Omo fa moso ni ensi. Omo ntimi fa moso omo ko che fam no mu ni na. 24 years no mo de akonwa no. Aja akoko a e se akonfirm obutu kozu anya ne dia to. Wo akoko kozua na ta confirm ko butu so a wo be hwane nkoko ma wo e ko ye be chew ha ti kozua nya wo de nko butu so e bi na wo ko butu kozua so a entam 24 years no e na aduru ho no fa boso wo so mo ye mema mo fa mo so why so mo ye mema wa kai mo se 24 years ni aduru sante hina ni mi so wo be dwane o mo ntimi fa mo so be dwane e wo so mbe ya konta 20 ahima na tena so 25 years o me ya konta This is a bono. Problem me yakunta. Na nyenye ngwase so betina konya so 25 years. Wadi ohema obi ade na hema na prekope. Basa na wo nwena nkotena bro tira yiso wu. Ko so na mabontin a te se akoto toilet mu. Obi hia papa we na ne papa we. Papa we na toilet mu. Pla we na ne papa toilet mu. Empa so da wadi akonya ne atu. Ohema we ne atu no. Na de on se ahema fo ni bi wo ho mo pere. Obi okura dwem. Otimi ne kro no medwe wo otimi ne ma nya problem enya se afi ko beti so sa ko dwe ba ya tudo that's for baby fa wo bedwane o hima ba ne ya tudo da so wasante mem hwe o mu nyina ko on tira ha oh aje ha ngwase ne so on tira ha me se me ma me ba ko pe on de bia me ka se kwan ya fa so tu no akwan te se ma me die ya okoka ntam ne wodo a me sante hina da woro ma ye beba sa ma me ya otufo tu no a otufo ka se mo fa me tu me ya me wura firi di ginya ase me se ginya ase akonwa eda so ena nyina da so ye me ya kwan ya ma me na konwa firi ne nsa hwe enema bi wo ho mo ye ya ensem fata hwe ma me se ma me abrewa wi waka ntam 24 years ampie nya nkopon na na ma da woro ma hwe na apie hwe ma me ya ginya ase wodi akonwa almost 25 years e kwan fa so chinchim ne nsa gi ni he me se nya nkopon na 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 mto wo hwe binum why ginya se ma wore ho na me se wodo a e beduru sante hina nim ti akọ twa ntrotoro se sante hina se mo won fa mbo so no de aboso asem ne nam ho ba biara nye no kre na gegi bia ya gegi ni bia me se wodo a wo de wo sante mem ha wo behu se de obi di abai obi di abai na obi di nam wo de wo ha wo behu no kre die na betena konye so betwatro hwe o ga se konye ne na nam chana mo ne city mo a o kwa no akoto bi no ada be si ufie na ate so o ga se ne sa konye no konye ye bodua wo ho asa ofo mba nya me no kopon na nam nhira no se wan fa dwendwen anwu na nne me si woni ni hene no ene hema why eduru ho a me amekwa kosoa no wo de basa me nya makom me kosoa no me kon no kure me de obi o di no kure ma no kure fi ko me se tukura wa me baba be yama ma no afa me de obi o pa no kure 24 years wo de na no be mo fa mo so 24 years wo ye mema mo fa mo so na nim de e ma me yem hye me wo sa asem yo ba me hwe video no e chama ohema ne je mic no na ye bisa kantekechi bisa se ahemfo ben ne de hina na wo ho no mo a santam no e tofom na ahema ne je mic wo sa se bodi obomudi no ka so mo nsore e mo sore ere se ampa se no mo ho sa da na ntam no e tofom na me yem hye me ba me hu sa de no tuntumi ya sewi ai 2026 asembeba rof asembeba do nyankopon 24 years ahemfo matima na ne first na asa ke tu omu nyina wo so de na nka o se ye jo na wote ho mo ya asante hene bremponfo na as ntama to form 24 years manim man ka hwe 2026 e ba se ngege sa ebi be huri ba o huri de we sante hene wanyi konyo o so mo sei cream na ko na da chire nam ha no mo yesei
Sorry ko me time ka omududu man kan omudodo de. Hey. But Asem beba dabi. Asem beba dabi. Omanya amane ankasa. Mo nim na santehene ntam atofom. Mo anka hwe. Ha. Omanya amane. Ai. Se ne nana ka se de ma mi kan. Oni ma sem pa won kan fa mo bi ne kra ta so confirm me de ma me na kan pepepe. So di kuro na se ma me nsa na o ka asem no so. Ne nim se bia ko bi omo fam wodi ana. Hey. E chonchai. Na ukude di santehene nim ti na wanka hwe. Sa. Na obeti. Hey. Ya ka santehene ntam. Na wo. Ahemfo nyina mo 24 years makama no atum. Ti say ade se ye ka ne kum ewura ka wawu. Na wo hene na mudi na kiri mudi na kisai. Munim se ntam nya asem ketwa. Makata so. Ena bepie. Masa asore gina ho. Hey, semaba. E ka se mo sole ye. Asemaba. Nne ko mo ntena simbo ne ga ma ye ho. Bebe betu kwan. O metu kwan. We santene ya se je business. Onjo obia passport. Visa on passport. Onye obenjia. Yes, o metu kwan. O medwane. Yes, asem na ba na nya de. Enya asem ketwa. Hwe ayada de bia me ka asante ahemfo no binom se entam nya de edidi agro. At the moment entam beto fom. Na se wo ye sante hene de hye na wo ho a. Mantam no me hu nokure. Menim de ntia nipa mpe nokure. Entam pia na o se nokure pia o. Entam pia. Se nokure di. Ena ye ka entam a eye yaw bia asante famu ena ye de kan bom ye entam o. No. Enti santam no tofo ma na wa se ni tai kokowa. O se ni breba ni ye hwe because at the moment entam be tofo no kontompo ntimi nyina ntam anim. Kontompo ntimi ntam enyina da. Enti obi obeka ntam bia no onim de oka. Na me di bem a meka ntam, do twontro na ntimi nka ntam. So ta se ayete se ye nkobodua. Se de enkrofobia ko fa enkrofobia se enkrofobia nkobodua enkrofobia ntimi modua. Na se me nye ya mebodua. No kwa wa ye no ntimi mo. O de be san wo ho. O so de san wo ho. O jiji wanim so atetele se enko no mabosom. To bo so kwa ya kirikira no da ho. So enti ntam tofo ma mesra hemfo asantema hemfo. Entam tofo ma mo mfa ni agro. Mo mfa ntam eni agro e wodo. Ebeba. Se na munim se maame no nya de se obetima so de biem. Ti mafa mo ho adi. Enne ye wura ankasa nim ena mo so de so de gina ho se tam a kan tam 24 years mo nana mo ho. E dey na mo ye fa ho for 24 years. Aba. Black me ko kan ye se ma no nye. Me ko kan ye se ma no nye. Enti fine nipa na kantam munchi dedua munno som emeduru sante hinanim yefa no kura ntu ba bi e da wa nye konwa obewu da bi da bi da bi woni akonwa ya dien na akonwa so tumi o ma tumi na tumi ne nya odi akopere tina me se ko hwede okobutu ko akokoko sua so a wo ba wo akokoko hwede o ko sua ne nya odi a enti ko sua ne paya ane ebehu de ewom nipa kosua ne dia so kosua na apai so ti ase mo kokutu kurokuro koko wakwa butu akoko kosua so uko hwane a wawo akoko kurokuro koko wo akoko da bi na apai no so wafun kwan agita mo so na mo ho abamu 24 years nyina so nyankopon nku obi a o mo da so wo ho na se mo de mo kama anu e na se wo okure na mo amugire mo kama anu no be dai mo fa mo baage ne nyame dada na mo ne nam we mo ntwam ye ntumu ansa mama ho nya ha I to say ohini ya no wo santini tu na otu na nko bia kan ho na do kai ahemfo na we dey ask pe o kaka edin ahaye kwapra hene yes obeya say ya so wakai ye tu no won kra de wanyina ma santini na ntu no wo kọ okwaduo o man ho ye ha okra on twenge ni mwasisa wanje won kwa ne tu na nko bia kan ho so do e mo ntwen ma ye ntumo e pa ko nyana ma wo faase ayi asa me kwa banati do wona wo koro na se mbaba 2026 o me do me chase hwe na si boburu wa we gina ho se jata buru wa so jata buru na wo video ni ma o ka santene we se kai enne be se ngege ma me ni ya wo ka tumi ye adwuma nana be fantu ya ho fo ye te e ba so ye den a
ewie mu bi bedi be di ade na me wo ho na ma ya ma me nkara bra be di ade o eto mi timani ho ni gye na me kɔ na me kwa kodi ade sa na wo se me ye no ana se kwan be na me fa so nsuama memere no na me fa godi ye won krofo bi wo ho a omo ne ahemfo no bi twema nso nyina no ene ahemafo nyina twema nso no strategy a titire na wo ho ne se bi a me ye modwani me som ahemfie na me ye ahenkwa me ye modwani so som ahemfie ana se me ye ahenkwa na me som ahemfie na me se boni wo metirimu nti se bantema na me di ho ahenkwa na me ye modwani a me wo a na ma sha ase de me ma na toto ahemfo ne ahemafo na me piempiom me ba ni bia wo mu na omo wo de omo ba no etoto ahema no ahemfo na wo ho no ani mpanyimfo wa konwa no ho no na omo wo de toto omo mato badi duti din na ka so kon mo ho enti no bohu se omo awu achi no we ya me nana na omo de bedi akonwa wo mo sa na ntam ba mu a na omo ho kire wo mo samaba no na samaba so enti na obi bo no nyom se otwi ahemfie ka na nche so ye de hie nokore ka na otwi ne keke ka na otwi woni santehene ndam santehene driver yi wontumi ka se santehene ni ho odi akonwa dabi so ho mpanyifo asem bia no mo ka bia no aya na ewase enti mesre ya na Ghana ho menim se ya no mo refi wo mo ho so mo nkae asem ho santehene bedi akonwa 99 2000 obo odwa na ose ono akonwa bia ne nanana mo ye mfumso bia akodi babi wo de beto babi eda enti ya na sakonwa bi beto babi eda mamo mfa ho kase na santehene agisika na wa ma ya sembasa wadi ka to ho tie ye adwuma so tase enka de na obehu no obeka se obedi akonwa 1 year pepepe wo se akonwa bi a wona na ye mfumso na wo fa bi ye mfumso ma ne kodi babi wo de beto babi eda eno kire ne se o se tu babi o wasa abade no kure beto babi eda so wo ka 30 years ne 40 years asem no wo ka 80 years 90 years asem enti wo na ma pen so do obeka so waje wakonwa firi wunsem waje wakonwa ye dai na akonwa no wakonwa na wo gene so ten ne dia na na wabeje wo de ebi ni se obi se me mabọ pai na obi a me wosika cheo minim nyansa cheo me nyini cheo me ba nyini cheo me kom jaw na ye de na makobo ho pa den kwa no ya bre kura me de ama wo kura no ntimi ansa ma me de na makobo pa wo unni ne ho adache ni ho tab so what ya santehene woni obi ho tab no waje wakonwa mu obi na wakonwa na so sin santehene dia onu ani mu nipa nyina na nsen kwase asem bia na ye tete se ye si santehene ye galamse emu nipa mpo ye ne dia na galamse nipa me se me tu ejana santehene afram se ye conform afo ne bra me fa nko yimusu ana se me ko jori pa mi ase me ye ne dia unni asem dia na wo nwan a nya dia onu na ntwa nya dia okon na akunu we nokore enti se wachu na ntwa so kokunu we ha na ko buso asem na santehene so pe galamse no be galamse awukuro ne odia so enti mesre wo mo se sasasem bi ba na akonwa sem bi ba na ntam pie mu a na mo se nokore no ne ye pe o enye bibia nti munya se mpasa mo de nokore ekesie ma nkontompo be di ade na nkontompo di ade a 24 years na aduru ho 24 years ya na wo ye ave santehene ni wani ni ye ana hwa na ni wani ni ye empanyin sem wo nana na we ba na didi akonwa ene didi akonwa na nya ya ba ya mu die ni bia so they am pass ye na na etie na obiem da cross na ye kofu pa ma ene wo so de piece no obi so si obebiem mu a obebiem ya sapafo ye be wo ho ye ba betwa obiem pa why me si wo dira ye ke betensem edi sa amaso yi enka we mu nyina wu ye twa odwira maka to se ye mfa kontompo ntena konwa ho ye mfa fi ntena konwa ho emfa ntwa odwira me si ko odwira yi ba so a ka beti na okra odwira na amaso no from last 2 years ya santehene ka so betwa odwira hwe ni pa awu na odwira na sa amaso omunue o me se ha ro mo ntra ho okofo for ma okofo na odin ko ele monyam hye aba ma ye ma 24 after 24 years monyam sham o de ka me de ka dwan ibi aye yi a wo se me de nkonwa me de dwan ko ai de ka dwan so se ma me na antena na de so wa konko ni awon kwatena so no betina ma obi kam ni bewu nana ne ka dwa bi asem dwa bi asem se ahimfo ne ahimafo mpejo mu na omo kuro nye fe na ade e ma mi se no sika sa patra pra gijan na wa fa sa kuro so oh mako le raho on se kuro no mo gija amushanfo na kasa manson ma de be kasa manson won ye mfa nye ade enkabo mu na ye se akonwa nkwa ama wa na se dipa na ye de hia mo nyina mo nka mo kuro ni ye na hia so hwe de yewura dwaben hene wa ye dwabea
e fe keke obi akora e prese akonwa no toro obakwa kodi so ho ti e be sere se kura manso wo so a yensisi ahene man ne ahema afo no ye sere se yensisi nyanya because who come kuro maso no maso a almost be 70 years as I say asono maso your friend said entonso ohene no atwe aban krom yensi hene ohene ni ho enya asem keto ache ti bebe so ti bebe ti be sere se kron a manso ntino yewura mfa ne nansi fom na won sisi ahema ne ahemfo na wo krom won nyina na kuro ne nyefe kuro bi wo ho a na mo ohene ni ho ohema ni ho ena mpanyimfo bi e wo krom wo ne tonton ase basa ohema na ohene beba no no wontimi nya bibia mfa nsiesie kuro ni ye wo hwa apatrapa ahemfie ya aweho yede kuro ya ye so ho na mnim se na me abai kuro ni be se nyede obe ko na hiye be fe papa mama na efe be ma bro kirefo mfiri kuro mo nyina be boa obi kura tiri krom wato asase wo se ko si dan ma kuro ni ye fe no ya sa to me pa afro be so mutime gi age boso masase o mutime gi age boso masase nyina ene me kwaso asante me na ehu hwe entima me yan hwe ni ye wura mfa na nansi fam me de me chini papa se me be yie ni nti do na dwa me tu tu ko hwe nkrofo nkro tu pa na manya bi aka me tu so ko be bia koye rodu a wu sa ha nya me koye wa ha be bia koye so before no se tu sa na ye kwa kura e fe no ya ye kuro no kama no enkane ni ho si ye tu be ye tu sa na kura e fe no na wa ya be fo kura ho e fe no e be fo spiritual no kura e fe no abai fo se ho e fe mo pe ho se kuro na abai fo na ho no e bia am de ho headquarters ti kwa ni asoso ye nkane a na ni ya di adwuma wi a ni e kwa e be ati do na adwa se kuro ye fe e do data mo fo ni ko he so ho ti e be sere se ahemfo no omo bibi wo omo nsem a omo tututu kwan omo to ansase wo mkuro me sere ya mo mfa manso no nyai ya ton no omo ne betima sikuro edan ma dan kuro mu ayefe edan na makuro mu yefe o edan ni kotal na makuro yefe so na obi ekodi pa wakoto asase oti makoto amu ni asen aton amu so na ye ntokwa kwa so kole ha ya tama so kole mampon hene te wo ba bi wo a ukoto asase no de plan ya dan plan ya obesi na akire wo nti won timi si sa plan na nto asase no nti da plan na nto asase opedi efe na kura ye fe ko si ata kwa me da bia na nto hwa na ntihwa ha aba besi na kwa ashtown ne mpatemu a kurofuru mu a dan perkesen so ho ebi wo kura woni list nti osoro so okobu ni dan na asema ba ti ye be sra hemfo no se madawro ma ye pese kuro ni ye fe kuro ni fe na hia yen o so nti ye be sra first ra ma so kura so no mo friend say Garden City and the Garden City anyway ajigbon and ko Garden City radio kura ajigbon mu Garden City ne say the Garden City no so ti yemwa na kuro no munya fe so say ya nya asase ya ton amowe ya ton ya ji manso amba ohini bi awu 30 years ya twe manso saa na we sim na medie na we na kuro da ho na ye basa puto bia nkoso se ohini na ya gaseti wa ya siw ni agaseti wa na mpuntudwuma bi ba ye hu ohini adi besi ne so na bibia nkoso a be na kuro na ye fe ye be sra hemfo no madawroma mumwa yen ye pese kuro ni ye fe nya bibia nti ya kasa ni ye ntia meka ye nya mehwe ba ye me kuro ni ye fe kuro ni ye fe because ye ka santeman a enya asem ketwa ekon aye wo ho sika ye kura bi bibia ye wo bi enso ba ye nkuro mu a te se bibia wo ho na ka biga kwesi be ka se kumase bon so ono kaka na woni huni mu ni ntino on se di pese kuro tirima ka se bia pampa wo nti biga kwesi dia ni sei kuro na woni tirima ayo na hwe na ahemfo no mumwa ko se nya de usi wo hene dia na se no kure nko awo no pa no kure wo hene dia nya de usi so nya tena ko nya so prensa no kure no so di no a no kure nko a emesika ni wani na kuro na nkasa di sika beba so ya bosom bebre ho a mu kure ni sika ye hwe o mu yi nti bere na adwuma ba ho ye wo kuro bi ya me se minim se atonsu ufri ye frene sen ba bia Roman fo yi we ba bia City Hotel we atonsu City Hotel o di free City Hotel ko atonsu nyina o factory pa ho
mitimi so wahene ne de wahene no ho sa tam ne de mutimi se wo ye adwuma wo hwe chana mo wo hwe fatre timma contractors se fatre bo hu latest from a se fatre nko na wo kuro ni adwuma wo ho adwuma wo ho so ke ba ne sen na mo de ma mpe fatre bi na poultry farm nko ana se poultry farm se factory na se factory farm etukura gi se yifiri ho mo de poultry farm tukura gi se yikura ifiri ho e de kwa akiri kuro mu nko ana kuro atobo enso ye kunyan why poultry farm kura kankan keke ye yifiri ho se da bi entimi ni ntena kuro enso so ye nhwe ebo atwa bo ho ahia ne mpatam ahia ko de wa haboro be se nso kuro na atobo no so aban ne hwe se ye nwa bo nkunyan why poultry farm bo ye yifiri ho na asem bebe da bi mami okofo poma wakonkodin yeni monyam se ya bai abama ne yeni age e da manam se mami se ne yeni afi ni se ne onim bibia otimi ka ni kokko duro kanzami ko bo ebusuma ko bo ne bayi o obi abusuamu a mami we be mfo na opekasa de na ono onim sam de na mo fa ni ti baby sa na wi asete yo mo ka fa mami no nya nwanwa me sha ase a me kontokwa e wa akomu no ebi kura timi ka se me minim e na konfa no chidi na chija me mami ya santo de na chija no ya santo de na chija no wai enya o mo tete akonwa so minim ahema fo bibiro mo tete akonwa so kon ba yero mo ka mo no tum mami no onte akonwa bia so na so wo fight fan kuro e fight ma asante so ati ase ye bayifu ayepe ye minim ayepe ya ko age ade e say mami anya na akonwa aka me na akawo na de go akonwa me na wo be me wo pa akonwa me de ma konfo hina meji o akonfo nyina he koma wu piao agurade sa fo de mi si akonfo hina konfo ntimi nyiro obi ne na ntimi nyiro obi sisi nyina japade ta no mo ko no good for good na bawo fie ho na nyankopon ade be china santen ne eda sore ya wo se kwabra ma afu yesi wa konfo hina wa santen ba ye kamede na ntwe kia na be ko manhia na so wa obeye mistake bi na ntwe kia no betotu agurade obenya wa dia chi o fa ko medi ma wo o fa ko mesi akom kan me ye de me ko ya nkonoma sa tam na ya nkonoma konfo no na wo mfirim no ho nana no me duru wa no mutwa amanyom ma me se akom ye mfa nume akom ye mfa nume na se akom nyansa nom akom nya maadie akom nya maayere se ye be frɛ wa hemfie ne ye be frɛ obi a enipadom mu a ne ye busa wa akom hu bibia na ye kɔbɔ wa ba so etwa anyom ma me de sa anyom no to bikirim besin de so what ase enti se asem bi ba na obi nim de na wo ka ye benya wo mo mpɛ nokore e be kanta se ade a wo ye nye eso ko o ko ye no ohun na de awie eni monyam se ti se ma me poma okofo poma watima ko adi nkunim de a me so me nkunim de beba ye beba ma konfo hene na tena fie ho wa so na ka so be se ngege o ma wu kura ke kaduma me de bedi wo mo no oh nice ti sa na wi asete na o ka se o be sore ne abo wa konfo hene na konfo mu ni hene eni akonfo hene mu ni akonfo hene e ka mo akonfo hene na nka ona ka bedi mu asema mama wa enche se suma kwa hene na se mba so oda akonfo nyina no oda ma no ne da na konfo mu nya asema mo fa nko no honom na mo asem timi duru ayerepa me konfo bi a na sem be ko ayerepa e bia wantimi anyi asem na nko mpanyimfie no onye konfo ma me o konfo a na sem betimi duru sem bia TV so na se FM so e emputupuru na watese aka ho asem na wantimi anko sumankwa ahene ho so onyi amoma anyi asem na meka na mpanyimfie na ukotena ho me ka onye konfo ma me sa tumi onye konfo eno na me hu video bi wo tumi onye konfo media no so wo because we minua baako bibinti ye friend Boache ono ne yire enya case e ma ne ko oyerepa ada no mka asem no ma nto aso biem da no mka asem no o ma nto aso biem minua ne de asem no okọ sumankwa ahen o ma sumankwa ahen e frɛ na omu yi asem ne ba sumankwa afie e be kama bibia to ye twa omu wie no mo de nkra koma omo se ya kan wie nti bibia to atwa so what I say enti wo ye konfo a na asem ba enya wo ho ageman enya ho minim ensoa wo ho nkotena station no so se o ko kama wasem ayede gabi at the moment kura ba kwa kwatena ho no wa limit wo ho
Sa. Me da me ka kire wo. Wa limit wo. Wa gu ho anim ase. Se wodi bi mu, se wodi fo. Wa gu ho anim ase. Wo ye konfo. Na se wo ye konfo ampa de a. Adan na wo mfa wasem no wo ti ye se ye de wasem akọ no. Kokodwa to asuma nkwa he. Se wodi bem, se wodi fo. Ne ye nyi asem ne mla mpanyimfie meka. Na okotena wo. Na ka konfo de nke hu ye nka abekọ afidie so a. Na wo kire de akomte. Ene wo mu a wo kire yale bi aba ya pa ye ntimi nka. Na emum konfo ye de okotena wo sese bi wakodi obi. Sebi onu obi ada. Sese bi wakodi obi. Onu obi ada wada. Na bi ndan kete so ana se de hin. Onu wafa obi okay konfo wakofa obi. Eye nim guase. So what ase konfo akwaji obi ade. Konfo akwosisi obi. Na te na wo chirem. Na wo chirem ena nam debi. Se me ne to me a. Ka da na mete so mo ka ho asem na. Nka me asem no ko suma nkwa ase papa. Oba makofo mo mesra we de twitwaje me. Ne yenka ne mpanyimfie e betwe mani ma yentwe mani mo mpanyimfie. Enu mom se fata. Enu na kire se wo ye konfo. Enu na kire o de kan bidan se ohene titiru be na yakana se mo antena program so. Ensi. So what I say assembly mind be mpokra na tese yakana se mo radio so ana TV so. So this a konfo onim ne left and right. Ohene onim ne left and right. Na ohema onim ne left and right. Ena obetra se ma sa de we aye dey. Esi. So e wo mu se me na aje wo beef. Ba me first day na asem no see ye no. Me ye life osuro wi ase na me say me hu video bi o enam abonten a na wowom. E wo mu se me no ye beef e wo beef de na so frɛ me. Na ye hunu de asem ye wo ana se nye wo. Because of fan say me ni wo beef nti. Me beef a me ne wo no enye paabo. Dabi. Me beef a me na aje wo no se. Me kura na me nim se na aje atiesu ye bo ho se okom. 3 years ago, I go 4 years. And I'm in support try as at a minute who drew me. A try as you are one was him. And I'm come a paco yanino. And I also now come, I'm supposed so now come dear, Mamma question me 4 pet. Set the answer, my answer, and the banner send I'm a copa. And see, also now come as you are boy, and I'm so blah, and I blow, meaning I get one, because me more 42 years. And Tino. So now come as you are boy, dear. One, the question medical busa was say. Comfort ben a year, so you are come. We did the whole word, comfort years, you are boy come ma, one, mammy huno. 2, or him ben, and a dog come to tear. 3, a fine now boy, so you are boy, don't buy, and born a conya. A comja, so a bar comja. Say a boy, and I say, Krumu. 2, another train, no. 4, no, that's also 4. Or he now will see bosom dime man wa a chere say so ye bo abosom dan ni because ensuo ni ye wo hene ne dia enti wo say akomunika wo hene no do kwa akomtete no wi a wasi dan abosom ne betenam sa questions 4 we a mebusa wo na Jessica pa wunyi ma no ti say wunyi ma no dia na anim guase ye beka me say metwa toro na wunya nyi ma no wo say makobo pa se obi mu ani dabi ah me na mabusa question na on answer me no me masa akobo pa si enwu wani mase da bi ensida badwin ba bia be hunu se adwene ne nya adwuma ena se wo ye konfo a obi bo pa no obe wo se obusum yi kirewo so ta se wo se obusum yi kirewo me ya busa o mi obi frɛ me kura se nana e fa hin na wo na me hwɛ ne kasa na wo ne me kasa no enye me da bisa na ma ba fa fon na ma frɛ me bosum bofo obi afrɛ me minim ne din ebeboa oh we dia en ha ho oh manimra so ti ase sa na ye no na se wo ye konfo utimi tena se na asem pofiri mu na se bosum konfo na ada na bosum ada dabi konfo na wochiman untimi nka nkyerem so onya tuhio wochiman wonna na wasonda ye evangelist untimi nka nkyerem so be wale evangelist mi donya me se Ghana ni bi evangelist so be wale mi donya me ni be wu evangelist for mo wale ana Yesu ba wale nana Yesu ba wale evangelist ba na wale Yesu se na evangelist wale yana nti Yesu an wale nti obi me mo ananya na odi Yesu achi ade Yesu anya obeye tini kwa se evangelist ade amato no ma me no papa buja so nya chiwade ebusua bia wona chiwade ebusua bi wo wa yenka moja ngu onyima menyingu uyigu a wa ngu a ongu ba biem nti o kesa mpanyin se no ba ko yana nti so odi Yesu achi a Yesu evangelist wa wale obe wale wo ebe ono ne pe no wa no amaye kwan se yan wale a enti ye besere se ye nua na makomfo no de asi obi amfanya example ti atu na aje no ebetuma to me ebetuma to nua komfo a wo hwe me e basa
first day no kura wo say when ntimi an collect wo mistake e wo ni nipa ntem na wo te say akọ first wo yere pa menye mistake ye fast ko sumankwa ahene ho na koko dwato a ne nyi asem ne meka ne mpanyimfie na mpanyimfo ntuofo wo niema bi ho se wudi bem se wudi fo ye ntuofo wo niema bi ho so wo ye comfort so wo hene prekope na hwe ho ye ade obi ye wuntimi nya bi comfort wuntimi nkotena sport no mnsa wuntimi sole nkone number bi bro flop wuntimi nkọ club wuntimi ni di twa na wo hwe nkwan se nkrofo di agoro ayi ase rough dabi wuntimi nkọ so enti ye ne ye kom tete akom no ye yire mse ye kolo enye kolo ne ye amu nya bebi na mu wura emrada ye so se de mpanyifo so hene banto ate no sa na tie wo ye komfo a ne mebi wa wuntimi nya sonson o se wo sonson ho edura nwumira me nkwala ye wo fie hai wo po obi ye bono nso na fa po obi a hu no do te kokọ club ko do te ye ko ilo yese mintimi nko bi se me nkwala na ekontimi mi de hu bagi da bi me nya asofo wo ya o ma preach adwamammo ho a asore ban so mo ntia asofo de ne ho gi mu no so tie be sere makana mu ntia e wo mi se me na je wo beef ne so asem na asi ne me nya me de enya wo de se bibi sa betu nya nya se ebeto na watutu ntoma na wo kosua na o shinap ko na wat manya kukodro de kosua ne shinap akọ na ne kosua ne shinap no fa kosuma nkwa fie ka no pa no kura wo kọ no kekam kosuma nkwa fie afọ wada woroma mesrew ya to mini asem se no obi di ato me so anase ade se na maye nti wo mesrew ba afọ twitwaje me papa ne ntimi ga se kom yemu ani maseda oba frɛ ante na se asem na aba no mesrew abeduru ha nti wo de mo mai kwan me yesiesie na amasiesie a de be sa de amam na nka asem no nkoye mpanyimfie no na be kire se wo ye konfo na be gina social media ante na station se nya konfo ketwa e wa santemem na sumankwa ahene ho na akongu sumankwan wo to so no sumankwan dada asem no ba badwen bade na se so ye so na ka di kan ko no di kan ko no ho e na asem so yese si nura na akọ ye o asi dada gina se so ye ke ko police station ponu ka sumankwan yin asem no kata che mafom enye me na me ye hwe de bia me ka se ye achia me fo mu ne kunyen se asem asi anantokwa bi asi achia me fo di agro be fere kire be pre obi wi a wo konfo no ne dawo so so because ntimi me mpechia me onu mu wi o me nchen o o dabi obeye wi se mama asema ba o da asem beto susisi ha so enema basa obi wo ha se ne master na odi na chi no o gini di ase o ntimi nyamfum so ti asem beba no o be so che se obi di asem to ne master so na wan hye ne ho so ba ko pra obi e ba ko ya ban ne so enti e ba sre me e wo me se me ni me question so de oba answer ene so woni ni ntwa oh wasu ye bo questions ne de oba answer enti mo nka se me na makobo obi pa da bi me wie me question no onyi ano no so wakom 24 years anyambia 24 years no no ankasa kura ni mfie yesai wo de me ma ne 30 years obi no betima kom 6 years obakwa kom tete aba be master abona atanase 6 years nti en videos bia na yehu na akonfo nkranketo no mu nyina wo titiem akonfo akola bia wo titiem akonfo akola bia wo titiem obi okura odini papa achi obi odini maami achi akola 6 years bia ni wo abakwa akom atete am ya pon wo se kokko tena se kwa adwuma ensi da 10 years kura na anya ize so betima tena se ya adwuma abra panyi bia nka ho so enti sa ntro makom 24 years makom se ni dia ye number keke kasa ye mframa na wankasa ho fie sei so wo kwatena su ye bua ho me fan se wo de ma 4 years enti fan na ukom a obosom dan bubu ya wo kwatena su ye bua ho so ye wasem bi wa wo kan na agu wankasa ho fi ba nam se ye mu se o mo questions enti no mo fo mo ho simple no matena se no mo adwuma no ma kire mo guess e no mo fan fo so enti ye woni ma bebre bi wo ho a enjam bi wo ho a e media so wo kan ho se obi bebuta questions me de bia me kase konfo bebusa no questions na ne buafu bia no onye konfo bisa na question na ne bufu a onye konfo ubusa so for question na ne bufu a onye konfo ubusa ohene question na ne bufu a onye ohene o so timi nya no no nya no se wonni ma kase menim she last na me ne ye debate bi o live aso na me busa ne master aso be ka kire me ne se konfo no chi ni master konfo no chi se ne master ne chireche na ye konfo no chi akom ko ahemfie ko busa chireche konfo no chi wo master entu ntimi nkan kire me se konfo no chi ni master entu wu so hu nya master so ta se konfo no chi wo master enti se wunim konfo no chi master eni chireche enti fa master bla so eduru time say ye jai ye wa konfo bebre wa santimemu ha obo se o ka kene no se nsuo bi da ba bi a wa kwetena ho o so wakom at the moment nsuo ne be ka konfo no
na kofa manso bebre e de aba manso bebre e kotuma kwa hinde ho de bia obakwa ko twa kokko no na nye ono afa na akwa te se ase obi na pese ochinchim ne nsa da bi enka wa woni je bosom akokoto ene bosom yeto o moto to ni je won akoto bia bisi na wa be kom no kom me makom amekom me nkom busua bosom me motie ne ka me abusua bosom ho ma nko ho me se me mpe ha bia enti mia na me nam na masi me dan edan a masi me ba kurom ha bosom de me ba ya me ko hu kurom afo mpanyimfo no me gi me tum ene obo agi me tum se betima atena ha eno no mentena se mentimi nkoka nkyere me se me na me kom obo me so no betima ba me so ba ya adwuma nanso ne oka komfo a waka komfo mentimi magina okeketi se me na me kom bosom no me nya busuani me nya busuani bosom betima ba me so me mfiri ha me mfiri bo nwira bira e wom se me yakwa abere ni ba me mfiri abusuani na mmom no bosom ni nyamfa komfo na mete ha ne de me ye na mamere ma no enti obetima ba me so abekira ade owi a no okọ e na krom a obo no kora no minya ma ha no wo ne komfo no wiye no fa komfo ne komfo no wo no ne afre adutwum so o wiye no fa komfo biem enti na no enne yai me no kase obetima si obi so dacha de naba se bosom na kana fa na meka se me na kom no ntimi mempene sa ne mom se mba na betwa ntoro kire abusuafo se bosom no de maba ene na bosom yakofo obi na nya na bosom ni afre na koye manso foforo ne sa koye manso nti be sere yakomfo ne se sa aniema na ekoso yenjai so obetima so nsuo no fine ba so so na nche se nsuo na kan hwe me kwa wasa kuropon na nsuo bi a efre na hire na me wo dompo ase ena nsuo no so wo eda akuropon fia nkasa nsuo ni timi ba me ho anopa ahomachi na obeka bia kire na makoka saa entina nsuo ni ba me so ye bibia enso so no last e ko kurom ho na mbete se nsuo na fa obi mia na me di akokọ ebusa nsuo nse ona aka obi ana ena nsuo nse an nyam so kesi nsuo na aka ndina busa omom de ba nse o fa hinom so wa figase na mteda bi munko yini mfra figase na mo fa no komo hene no na wo hene ne nya ho amamere na wo nwuri se ampa ne bosom na aka ne dia o hene ne mom ena be kire ba bia wode ne ba akola ne be kwa akoteta kom na mom so otete na kom wa figase na de ne be kurum o hene ne nyintum ne nyintum kira kire o mo kwa onimase unko tutu anoma ho fa me kire panyin se mimi nsu aka wa hye wo ho de akwa komtete be kan kire me se o betena kurum ensi ti yem famila kwan so na nyeyi o ma ntie me nyeso sa akom ne kura si yi so enne akomfo bebre bosom kan o ma na kire master o mo pe ente sa bosom ne na kire ba bia ope enye wo komfo na ba kire ba bia ope mi obi timi na ma hu media so be ti akom de o be ti akom so won se ba kokobra ne yem musa wo bosom no a wa kan won se o pefie ha ana wo pe ti etwa no so pa afa na me wi mebusa me ma bosom ne se bosom ba je no ana mo nye no pe yi ni nyina so fa mu da ho aha enti wo no ntimi ga se o ma hu obi me si last me hu akwa bi mobo eje no se me ye na kom no o mobo me ne koto bosom dem ade achi ya bosom achi me adan ya adan na me je ne ma fa na koto me dem me na koto mo dem so nti akom no bebere ho munim na kwan ba akoka ya se ye na ye kom asantemam na me se ya akom na bona wa no eden so enema bi wo ho a ma me egu ehu fi papa se wutie enema bi ankrofo bi dia ye nkrofo a ena akomfo bebere kura dan scammers am dan scammers no de local scammers o no ankasa ni nua ka we hu ye se kasama ne ka abrofo ne scam o we die o no ankasa ni nua no wa scam no obi kopam wa ne yasi ne bosomfo ne yasi ni wei ni agye ni hu sika ebe wi akire bi kura timi dada o ma no mo no ma da why tu hu obi hye pa asemadanko me se be mi sika nkrofo nsem social media ntima me sonso me ho no wa nya amane no ai amane nya ya papa amane nya hwe ebe sa o mo wagidie wo mu bia no na afiri wo mu correct so enti ebe sere se wo ye konfo a me sere wo ugina wo hene gina bere mutimi hihye mo ho e de bankini esi mu so e ko ne nam afahya ase se de mo ye hene ba mutiri mu nya konfo musuban mo de nam nya konfo suban so what ase mutimi hihye wo ho te se wo hene kotena dwam dia ye wo hene ase de so ho hwe akonfo ni bi yesu yatra sante hene nkoani nipa ofra ntoma a wode se kan hye ne koko me hu akonfo ni bi a omo hya ase di sansam fu ni bi na se ada me hia konfo bi wa afahya ase
face to face no o ye ba ko twotu why anim be no? to Nyankopon o ye ba ko twotu anim akonfo so no na de suatra eno be hie konfo abakon wa hyehye firi ya koka ha wudi hene wo he konfo a wotetententan ewo kuro wo tu wa hene ko wo kuro mo no adi akonya na wodi akonya na saa sunsum solefo na omu nkonya akese na omu de baba yi ase no enti anyambia no se sante hene ye bi no obodwa mudi musa mu nkonya no baba ase ana enyema be koso wa sante mamu no mo bari ka so mo de mu konya ba dabi awu na wo ye sunsum wodi akonya wudi hene wai a benchiri esi sunsum so de ni bi so na akonya esika mu setie ni ensi wa sante mamu mito Nyankopon do ma hye na ho na bra beti na no bi so ensi wa sante mamu mito Nyankopon so ta se ase ya nhwe han baba nyema tanta bi koso o man nim na wo ye wo hene a mfan se mituo ya me ye konfue na wo hene bodwa na wa frɛ me se bia wa bodwa me mra na me makonwa me de bae no eso che wo hene ne de ama bodama na kroni ya me dia nye dia so ta se kroni nya wo dia enti sa sunsum solefo akonfo obokɔ no wo hene bi kura kwa adwabo ase a anaso wo kwa yi a onfa benchini ye nko utimi hu konfo a wo sa ni atam benchini kakraka na sin kuna kroni ya wo dia na wo na wo prefi no wo ye ho se enipa ni so pese o kire se enipa so wo ye wo hene ba sunsum no ya koa konfo bi ya koa no kura me ka kire wo konfo bi asum kuro no a otim no enti die enti na wo se wo konfo kura wo da o ha wo bi aba wo ne ba bebusa wo man konfo de na asie konfo de na asie na wo tutuntuma na ma wa na ekobusa wo na mom so wo hene no na atu se ebi na mantimi ankokɔ gina manam di a wa dress te se wo hene akɔgina wo hene nanam dabi suatra na dɔso adɔso ebe da wase e wa kan bebre what to fusu bebre mi se unya no mo we adɔso too much ntia na so ma fo mo futu sem na de watwa ha mu nyina obi anya na de onim se wo ye bibia onim se ne kwan na tia no akonfo ma no bi no so ma hya se ye makeups na akonfo ma na mo hya se na mu ye makeups se mo bosom adwane a mo hya se nhwehwe mo bosom wo be hia konfo ba no ahyehyɛ ne mo hwere aduru ba da kora ye maduro wo be den na wa ye maduro mo life wo betima bo life ba ye sa atama kokom so na konfo ba kora so pese o hye mo hwere ni bia men hye ne tenten wo betima hya ma ne no mo hwere aye no ma bosom ne kora ba wo hu se wa hye so me so wotimi hia obi e pa na konfo ba wotimi hya asomade nyina na wa bone ne hwenim aba ni se tete akom ni se ne nete tete akom se ne nete e mo yo sa akofo akofo some life ni mu za se me so wotimi hia konfo a wa pon ne hu o a wo ye master bo so atwetwa hire e so nkora ya tete o makom ne twahire e de anema na ekoso prekese ne tantantan wo be hia konfo ba na wo de chain ato ne nan e ka konfo de ka de ya hwene chain wo de ye dai wo de ye dan yes o man quantity ye papa no ana suatra on se on person de akom ne ye life obi nka se memmo life ba betima pet dam bi a obi okra na bosum na hyehyɛ dade da o de ye adwuma ma no so what ase enti obi okra week ni nyina kora ye adwuma ba akopɛ wo be so ball life obetima ball life bia ba memmo life for dam a akom na hia a obi behwe wasua life de mintimi nka se buru hu da bi le mom ye born according from say as a konfo na what club be share konfo bu to pa din wutie konfo ba pa no awuro nsa bedwam no angwa aba tapi me nhwe nsua wo ni kwa se mo ye mo ho sa wo mo ya ahema ne ahemfofo wo so enti nyema bi wo ho na mo ya mo nya na nipa nhwe mo sunsua mo so konfo bi timantamo de obetima hu 5 times ka hwem titi to konfo to ka foforo ai baby ani kwa so okobi obeko atopeto agum na ensemble so de ka na ko hwe ye ntwane na yara ne siate ananti asu ni fa so enti nyema bi wo ho a ye ntie ya bosom na bosom na mpagya ye yo nye ye nipa na be pagya ye hu pass ye ya ma nyema bebre no ade ye nsem ukoka ye sei ukoka ye sei so akom eye nuanom me ye adwuma na nka kire me so a no asema frɛ me nua bi o jack me ye adwuma wo yo me ye mfa o ye ni sei enso na unua bi kura obusa na dia oni aduro me kura me ye sei ma no obemma obia na nya santimama konfo anka meni so ma no otoro se anu nkuruma si amo ma bodwo hawo wonu obi aka asem kra no wonu obi di nkon no record o ese so de aba no record no abo aba record o ese ugu ni na aside o ka same bo tie ugu ni aside na benya ebi obi kura timi di AI se phone bebre nimu na de wan kan hye mo de no be hye ho because of opo anim guase so nti ye be sere se
tuma kwan yemfa ne nsi fam okay so wo ye konfo na ho ba asem a mpempa na trase me ya David. Kona ni muntem. Hey, media na de minko. Onko. Minko. Na na so onko. Senya akonwa bia na so obi tena so na otena so. No correct. So ntiade na wo anfo akonwa nko. Ye papa no me ye ma me no akonfo. Omo hwe ye ya. Wasem a wo kan. Omo betie ni yiye no. Oka bibi so say me fa ko tan. Me fa tan tie mi o. David fa tan tie mi. Ah, ti wo fa tan tie wo no. Obehu say wobu ne be ana waka na sem. Me konfobia wa santimemu. Na obeti. Me konfobia wa santimemu. Na de bia ya wano asema wo kana. Me nyama kan bom, nyama ya ma na ye fe. Se obi di konfo atem a, wadi ye nyina atem. Dokore. Nti se ye ade na se beboa ya. Ade ne ye nya ade papa. Ade a wo ye nye. Me ko kaso ana to fie di matem se me ye minim. Ufi osnyam no neto. Dabi. So, ene ma me ko sua na kom. Wa asema beto media so. Ko sua na kom. Ene de me boso ma kire me. Ena meka ti se ofi se wo de obosom ankyere wo sa wo so betima kyere wo se be de obosom de wo se me kodi di nkrofo na me ko fefa nkrofo e ye wo no obosom asem me ko fa fin ka me ho se me nkrofo be timi firam se ye interview obosom na me se me no me beto se ye kom ne interview obosom me na me bosom tena se kasa se bofo madawroma ene de wiase ko no bibia ne de ahyem enti mummra etire so na wiase nyina hu se musu ne mu ban etesen enti me me bosom kasa na me bosom ti ase enti woni wuntimi ntrasen kasa de ntra me kamera to bosom so eni ya ono so ne de wo kasa enti pa no bosom kasa o ma kwan na wa o ma kwan no ya me no ama me kwan bosom kasa nse se mate o mentwa dwan na me mfre media fo na de mpese o mo kan o mo nka ankyere kyere so mo de ba mo be hunu se ampa se nsem ko mo kato abosom se abosom so me ehunu na we obekun no bosom timi ne nsakura to nsa didi bosom grass otimi no no de drink no acha mo bia no se na tie so enti niema bia na ye de ehu akeka to nipatiri mu no na me trans na me bosom dwan wo se katechie wankasa bra bontin ye be kade bia na na se hwen na na se no ye hu na nakoro enti wa bra be kan wasem wono aba no be kan so akomfo ne be si ade tira me de kamera si bosom na why ade do ye lu prefers no onye bi da e ba ya nto antwene ya fa do ye like ye kania bob nkara o ma me kura wo no onwo da azu wanku owe obi kura wo yalefo efiri wo ba na chinyina ye papa enso yale ni yenku no nti se me first time na se me de bosom kamera to bosom so a mo si mo nto bi da mo nkokum yen mo fa kamera to bosom ene so mo nyina ye bi o yo ne ma sa se ye o mo nyina ye bi siantra na se ma wo kan o mo nyina ye bi enso se ntempa no ene ye nyina ye ti ase ye ne se me bayi kan eye no kore nti ye nye ne sa se obi be hype me sa asem me kan ko wajimi enso manum asem krofo be de bo bobra Nana pa dodo na yenya ta se ya dodo na tie wasem de ka omo brabo ho ma ne ye ka nana ye be da wase bebre wo koma ne oni yen adi okofo pom ma me ye da se me de ka dwan ye da se o de ka dwan me de ka dwan me beko bibia toto din a ne dwan beko na wa fa ko me ka me kai me de beko ma yinyina ye dia me de me tinta nto pom ba na me wa ya de wakonkoden ya mi saw na ọmọ wa hoden kwa tenten so na pagyan ya fe yo ai gampa otie dia ya kwa ko yimi maami aye me bibia atoto din no kore enya de afana ne hye ne nsem na okofo poma ne kon na duruwa be ye sengege be ye fe se ebusia ye na mo se bebre wo madaje amunyama ye ene wo ye nkomo a ye ne comfort black etna se a ye di ye make sure so subscribe to channel na subscribe for me na fe like share mo bibia enya bi enhwe comment section so na me kan eya na ye odia eya na so watch wadwen kasa bibia ye kan wo ase no de wo so fe weti ma twere de wo so asembi se bi kwa so pese obi safa ho no wo so betimi a twente de bo ye kan de tena se bia na ye senya bi e de bisa e de amamedin ene oba ya esuama ye bo eye Nyansapo TV ye mfa wonsi adenti ne ebube ne brebe ense se ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadoro sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na ye sotro no wa ansa na odi asebe fita na no akode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni mu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo abone ntakra na mane ye kese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa madawro mountuma ye fe ni din de seyin ni din do Obama akola wa no so pese otimu osuma ense bratam the family ne honhon hia na America sa sebe ka ya twani mu nyame nai ebu afa so enye de ya twani mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi